dia santeman agiatum dia Ghana man agiatum ne wiasema nyina sieye no so bapa onsima edu emiensa wo Sompa 93.1 na wofosuo bosome no bosome a etoso enan no ewo afri mu no ne da etoso edu enwotwe enene 18th April 2024 Krupo Twedia Pobasa Yadom Wakutwanso ne nankanso sa papa wei ena boss adai enya Asem ketua kra Timo Deyi nusun sa prince seek the kingdom of God first and all things shall be added unto you yahwehwe rade ene ne trene kane na diaka nyina da o de beka ye ho ewa Asem Mpe Nipa dwumadie so enya Asem ketua kra na ena anwumre no ye obi ka kira santeman ye obi kire asanteman enya Asem ketua kra dwumadie obati omuna samwanka saa ena ohne yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia waje na adwa the nation sanker of Alumba obateneka ewo dwumadie we so enye Asem ketua emirikisi ayetumi no ena ya frane samampo Sompa Asem Mpe Nipa no yedi so ena ye jane so enya Asem ketua kra yani otententu bafo ene ye babbo ye ntaba mu ye nam soro ye sai enam form enya Asem ketua digade was ya bakade kumasi jom hey asembesi na ene wantie dwumadie we bia wa yo ho na me ka kro se social media handles ni nada dwumadie we ye nam so enya Asem ketua Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana ko subscribe share afufuro nhwe bi wontie bi emfa free ho saa na bogafo ade YouTube no eno so